Atiefo awie nso mosomfo modifo odifo akwasi Antwi ni amekan se matrase awie nso na enne medinchi akasi ama ewiasefo nyina obewe so odifo atrase wa info matrase wa edintrum matrase wa edintrum na matrase wa edintrum nso ye hwese wo hwe mensa benkum ha bo se ade esia yi ye friend Vera na Vera de ye ka Vera ni nyuma edoso na obebi asa adenti na odifo na matwe Vera abeme ene me ne ya wadafo tiew we eye breaking news enkansu da a onyame de adome a me bie so ama ya wadafo nyina hu omo left no omo right me pa cho tie me ma me mfanchi akese ma eye abrochirefo nyina me ma me Juliana onyame inshiraw so difo abra me top form opegya me bra me ni ahoden udu sika bebo me mama nyame inshiraw nyame nya okese ye de wakoma so bia nyame nya mawo ne se betimi recover ba ewo usika de so me mu ana mama timi recover ba onyame inshiraw kese onipa bia bo mpa ma difo akwasi Antwi onyame inshiraw onyame nya okese no ompegya wo no oma enankwa edimen sabre so mini chiakese ma meyere maame Queen Vastin dere maame Queen Vastin se onyame enhira no na onye ne kese enipa bia ewo asasi su onyame fandom onipa bia sabre so mami chia me papa Alan Tremontin Alan Cash onyame ye ne kese na oma onyame ne onyame kese emra Israel yankopon ne okasa emma anunyam ba no se anunyam no enye kese wo so ne ame kan se na makan se sabre ne ame kan se me chia Ghana ma nyina na me chia ya wadafo nyina odifo obi se wo be kyerɛkyerɛ aya wo nkyerɛkyerɛ wo kyerɛ kala kodi na wo nkyerɛkyerɛ yenso ye de ne watwaja ene de matombo aseme be kyerɛkyerɛ ya wadafo obi anim sa Vera emma de form tima eyi ho a efiri mu emma manwi odi twitwi abogye senso a emanwi so adase ena at the same time no se enka ewo ho a odi twitwi a eyi firi ho ne nyina Vera ya de ye emanwi krim bebre nyama bebre wa Vera nkum bebre wa Vera emma skin tone sane yenimu no ya wada bia no color coding color dress eye yellowish ya wada ni bia wo color dress eye yellowish me pa cho sa anapa no wo be hye atare eye yellowish na try say so when you complete yellowish try say atare yellow kakra white kakra wom na wa hye me pa cho before wo be hye no try say obenya Vera yi na waten wa mia emu nsuo no me pa cho nature na with a great impact and we early in the morning na wate na wo de atwitwu ni padue nyina me pa cho gina ho be 20-30 minutes na wo de adware wakodware wo dware wi a me pa cho won sadua mu no there's a lines bi wo mu a ekita wo nature nyankopon ade wo blessings ahyehe ya wo the normal of the whole thing na ebia wo din ebia wo tumi a adwuma edie fa Vera na twitwu unsadua ne mu me pa cho na hye watade wo wi a is going to open doors onipa bia wo utwem anaso ukohie obi anaso ukohwe obi na ame kan se sa blessings we be ya adwuma de amaw na ebema wo star no nature no anyame de maw no alift you wo be so super power wo be so supernatural amoy the great person na ame kan se onyankopon tumi ni ahoden nature ho asam na make you eye Vera na yennim ntino yesi o ye na eyi ho a emanipa skin tone ye de frafrankun ye de yesi wonyame ye ne se nature no in nature form no e wo favor e grant favor inti sa wo di twu nsam wie na wo se oni padua wie na wo se watare ya mepa cho baby bia wo kwa siki in the favor of God no mepa cho e be grant wo e Vera onim obi na masasi so asema pa adwuma ma bre wo ye ya wada bon mepa cho try use Vera fofra wunkun fofra oni padua ma enka oni padua e pa cho tie obi wa se me bo me ya babon no me ye ni papa
na atweme asan me pagya na agiegu me sori a na atie fimi nsam me pacho eye arivera me pacho me company for de ne me wi meba nkwala ya wo mo fresh baby ya wo no fresh me chewade maka ama ohu se we me yer part 1 part 2 masania unko mix unko ye confuse me pacho arivera ya pacho obi wa ose ni nsam keka no yawada bon ho asam na ka yawada bon me nsam keka me onsam na keka wo no me pacho wo dia obeya ne se obepe arivera at the 12 midnight no patare ya yellow shashe na wo dia sra wo nsam wa me pacho me woro wo nsam wo dia da ade chia na pa bo onsa no lines na adro no ubehu nti se ne ayese akwala bodoma yawo ne nsam ubehu se onsa ayese moja abetai mu atwi nsam moja na abe refresh nipadua no ama wasa be ti se abodoma yawo no me pacho arivera is so powerful hwe arivera you ade bia akwada esoro akano no wo de udware na tefatu nsuo mu keke fadware no abe katen sample me pacho tie abodoma yawo ne cheke no wo di na firu hospital aba me pacho pe arivera any kurobo me ya keka bom ye friend kurobo no ye de to ntama so a senti enimu no eyi senti fumu eyi asentama ye de to so kurobo eno pe no na ti arivera to akwara ne nsuo me pacho fadwara akwara ne for 2 weeks ani onyam bi akwara ne ba saase we so me pacho it's not possible that e be fininza me pacho wo ba ne ketwa no bisa ne hyebere wate hwese oye yawada dia ne hyebere yawada for mompai bebiru they give odi anapana odi nsuo ade na to akwara ne nsuo madware no me pacho ti anapana pio yawada bona koye na doye koye adoye ma obi wa bontene na nipa ne mien wanan kas ma me nyame nhirawo sa yawada no me pacho akwara ne be nyina ye be great person me pacho akwara ye ne nsase me pacho so hu me kira wade yo enam so person hu se nyankopon tumi won ti akwara bia ba no aye ne nsase udware ne wia me pacho farivera no ene asuru nsuo farivera fa akwara ne nsam wia fa wohoro suru zoro wohoro akwara ne nsam ene ni namu ade fasi wo na pe tender stone fatum na fadwara akwara no ebe din se obi betimi di asram yade ya behwa akwara no wani bone no de hwe na obetima konkasa akwara no me pacho me say repeating biem obi se papa o kasa o ma ade ni tumi ka do me pacho tie me ye program to bra wo benya so mfaso na wanya so ani unyam na wanya so efa hodie me se akwara no ye Thursday bon me pacho wo ne ba saase yiso a arivera ti fatu nsu ani kurobo fatu nsu mu ne fadware no mane color code ni nyina anya yellowish me sesen yellowish afa hwade ye odware no oba be so supernatural power afa ne nsa na waye ne sei no tio ne nsa na waye ne sei no me pacho anapetitu sorry for arivera no fire ne nsam na for suru nsu fa horo ne nsam na for tender stone fatum na pacho fadware kwada ne saa for 2 weeks so bi kitabayi so bi so pasa dia asram ye no so bi paso authority ano utie me ebetia konipa no so sharp obi ntimi pa ne sanka no ne ameka no sa wo hwe me di ni prophet Eric Akwasiantwi me da sa for your God's revelation ministry ano me wo Ablekuma Agape William Street wo free Pentacle Junction babo say somebody so ya church William Street wo fa sale so bo say so na e abrosan ye furu so e pa cho yawada me trans ye cancer e pa cho tie me e para da ye mpa bo kase ye kwasia da ye anointing service miracle service e pa cho tie me no kase me no ma twa etwa wo screen na se o TV na se fa na de frɛ me ne yin kasunsu me se obi be kase papa me so me ba ne nya yawada na ma wa kwada ne fresh me pese me bon ho ban me pese me bon ho ban me pa cho ye wu kwada ye mom ho ban tinu aya na ahonhom nya access bebre akwara ne benyini ubeso opagya no yoba na adwaman honhom ate adokoro no me pa cho se wo ba
adwaman honhoma sabi adwaman honhoma dokoro no a Aloe Vera wo he me pa cho hwade wo pese wo tie sa de ni firi ne so no pa Aloe Vera no wanyini de na wa pa odi aba any tender stone na de ahyensu any Aloe Vera na ma na dware for 21 days me pa cho adwaman honhom be tie firi ni so e ma wo baba no wa benya ne normal because be ya se wa wo baba no ho ofe na mema agoro 7 mema agoro na topre eya eya especially bia na mema nko anu awo no enya baba akopedem ena odi sa nkwase asam no so ade ase nti oba ne ti ase ewusa no bone ho ban preko ansa obi gas papa ma wo baba do ma foforo wonya ya wada na emu ebia papa oye kwasiada for you use colors minu white and red white and red black kakra wo mi ye ni gigana che ho pa kwasiada for me ya Sunday bon me ni gi red ho me ni gi white ho what do I say ye pe colors kwasiada for ye ni gi colors ho enti wo akwara ne oye Sunday bon me pa cho ti wo dia be ni na nsana wa miemu sie no fa ohurumu fansu a etene eno mfa suru so fansu a etene na wakope oba me pacho yakwada nti nua nsuo no ebia na nsuo no the hygienic or eninti ena meka se nua na fa dware no wo dia ba ne se obepe areva ne ye wo ba ene ye wo ba ma ye wo ba ene ye wo ba ma ye obi wa eye ntenten ye obi won so aya akase pa ntenten ne ye oba ena getiketi ne so ye mema me pa cho so ate ase thank you nti obepe ba ma no na wodi agu nsuo no wodi gu nsuo ma eno wodi bedwane for 3 days Aloe Vera no wodi bedwane for 3 days eno ene nsuo etene no na de bedwane for 3 days me pa cho wodi eno kwa na edware no sane ni boni bi Aloe Vera ne pama honhom boni Aloe Vera no e pama honhom boni nti orofo ne ameka ne se me ankasa me tie me di ni prophet Eric Akosentwi me da for God's Revelation Ministry no e ba cho koso ahwe Attention TV na me pese me koso a kire abonoma ketwa pa cheke no Aloe Vera ebia akwala ne ba no ni ti windows me kire na wanya bibia firim na onyame aye wokase onyame nka ho koso adi machi ahwe me abaye nsira